Hello, abusia for me mo bibia kwa baba Sojaman sika fie so na Sojaman TV so. Yes. Ena Monday, ne Monday special. Ye Monday special. Mo fan chame say anopayment me upload VAG Monday no. Yes, YouTube network problem nti me upload. But ena yenhwe de wo for Monday special. The Monday special no. Good. Yenhwe setup we Monday special na board year 2014 Monday special na board event number 437 okay. Nti yenhwe me hu say machine program o hye no machine event number 437 no to san one ha owie ya pe na obeto 66 owie 27 center box position owie 71 owie 88 into awie dia o se 88 no repeat 27 no o metene ana won kanta so ho ne mfa nkodi loto ewo aha temisro the can pay me event no kra for the meantime event na so beto ti the can pay me event no yes the can pay me event no kra yes na me ka o se opese utwa u game a mfa ba bia so be ba Sojaman ho bla Sojaman ho ni ntwa games nyina ma wo all NLA games and VAG games bia opese utwa no no so be your list no na they send your WhatsApp our number is 0593673300 yeah de no ye gina hoje udi ya enwumere na nsabe kan usika say anopa game so anopa na nsabe kan usika said SN fata kama yes inti bla Sojaman ho ni ntwa games nyina emfama good afi yan to aso enti yanhwe setup bin so ewa ha say ba de me kire we yehwe event number 445 ne machine hands auto 70 ewa ha 70 owia 2424 owia no abeto 21 also abeto esa dia lock event to obokosro e na oboba form e na abe lock nti aha obi nkan cho say event na eso beto emo obi nkan cho say event na eso beto ansa na wotwa bi good ne ensan hwa de wa ha emfa confirm 88 event number 444 ahanso to 5588 owie dia wase 88 no on repeat say they confirm wa ha say repeat ye no kama enti enhwe current 9 enti uba current na oshase wa ha event number 935 eno beto sanga 1 owie 66 owie 27 center box position owie ya pe eno beto 71 owie 88 into owie a wase 88 no on repeat na 27 way 110 and 1 kanta 72 ewo kama ewo event no so kama near the akutwa 89 on say and Monday special difference 1 or pe papa into 88 89 say egusu manage ho pa ewo ho pa good afi yenhwe setup we so transfer from national transfer from here good okay sorry transfer from midweek yes transfer from midweek good ewia na ma kire wo national de no so be try eso ahwa yenhwe midweek no so midweek event number 534 me ho so 289 eno 767 ewo machine owie ya pe eno abeto 30 owie 50 owie no twa 54 owie 81 owie 85 good enti ha obeto 50 no 787 machine obeto 81 wa ha o 775 ewo machine enti that means event no na ni di akira eseko good na ehwa de wa ha saying me hu say 30 on na be kanta 75 enti we once am kanta back ana say 30 no onyimra so onyimra ewo kama ewo ho no the 30 a free ball yenhwa de wa ha so me hu say 50 ono so be spread ma 20 30
20 30 ɛwɔ hɔ kama. Nti event wei mɛka mfa ma wo sɛ kɔ for 30 7720 30 7720 ɛwɔ so. Best try a yɛbɛyi no wɔ event no so ɛno no. Best try a yɛbɛyi no wɔ event no so ɛno no. Mesrɛ wo di kan pɛɛ me event no sɛdeɛ meka kyerɛ wo no. Wopɛɛ me a na afei wayi 3 numbers no 30 27 77 30 20 77 30 20 na nso watwa kama. Sɛdeɛ ɛbɔ a nso wobɛnya bi ato bottom. Afei ma me confirm 77 no mfama wɔ ha. Na afei try event wei sɛ wɔne gye ho a na watry event no awɛ. Yɛnhwɛ national event number 373 ɛho so ato 61 ɛwɔ ha. Owie a 70, owie a 24, owie a 55 85 and 88 55 85 and 88 55 85 and 88. Nti owie deɛ a ɔsɛ yɛmfa event wei nkɔdidi. Ɔsɛ yɛmfa event wei nkɔdidi. Ɛma egu so yɛ 56 67 63 77 74. Ɛma egu so ɛwɔ hɔ no. Nti ɔsɛ yɛmfa nkɔdidi. Nti twa bi di. Yes. Wotwa bi a wobɛdi. Nti sɛn ɛne yɛbɛnya for a full game for Monday special. Yɛbɛkɔ for banker 30 free ball. Afei 30 77 no yɛbɛtry ne 2 direct ɛwɔ ha. Na afei yɛ 30 20 ɛno ne yɛ strong 2 sure for ɛnɛ. Na yɛakɔ for best 3 30 20 88 30 20 88. Good. 30 20 88. Na yɛakɔ for best 5 30 77 88 83 and yɛbɛyi wei na yɛde 20 89 yɛde 20 ahyɛ mu aha. Good because 20 50 no 20 30 no very strong to go. Na me pɛ sɛ mebɔ tactics bi wɔ hɔ bet yɛmfa no 20 no instead of 89 no. 89 no yɛba abɛnya no ɛwɔ ha no mo yɛlɔ mpɛ nim. Yes, but strong 5 no deɛ yɛmfa 20 no and stand for. Yes, nti yɛbɛka 2 event na bom na abɛnya yɛlɔ mpɛ ɛwɔ hɔ. Nti wei ɛne ɛwɔ for yɛ Monday special game no. Wei ɛne ɛwɔ for yɛ Monday special game no. Nti mesrɛ wo wohu bia wohu ɛwɔ hu yi ntwamu nkɔ twa bi di. Nyame nka ho me nkwatenti ahode wom. Yɛbɛhyia ɛwɔ VAG Tuesday and VAG Tuesday. Yes, nyame nka ho. Bye bye.